Kasee no yenra kan Dapaah National Security Minister ne mpanifo ahodo wo mote adwam nti obi anhwe bi na wi ara ne commentary wo ho yama ne boni ohena mponsa na nani di akire e wo nkomo yi mo ye wo ahoma no so ye ne di nkomo ohena wi wote ye nka ye mo ha afia ya enua ya da se na yanhwa dansefo no wo mo a kokasa wase wuhu National Security Minister wo ho mo su no wo mbobre no etesei yo afia medase sa wo ba sa de wadi kan aka no epiemu amanebo anase nkomotwetwe na abra National Security Minister na face so yewura Daniel Bugi na bu na face so won a woka ho no apostifo mpanifo a woka ho no de na chesa wo hwa na wone wa lawyer for na chese ebaye wo mu se na ye presse ye ne ebinom altwi nkomode na wone chese esa ne se bia omaduru no eye bambo ho nsem national security issue ni nti no enya bia wone ye ebetimi ahwehwe enkomo na momo no mienti a yewura Kan Dapaah ebe mu se national security minister ne se wakasa mu no na ebinom so bepie mu no ni titire ne Superintendent George Asare ede etudwa se nsem a eda abedako no anim no kra no National Investigation Bureau which NIB kaneno na ye from BNI no ahwehwemu ama wana from nyina no ama enu mu no yewura Daniel Bugi na bu secretary and chief of staff ene aposifobia wone any tape no so ye from enu nti wen akwakoba se so bo a ye de bo yewura Dr. Kufu Dampare ewo eye tape a aposifo nka ye no ede wonta etene ne so se ono ena o record ye no nukuru ya ena odi betu dwa no eno na nam so ema ono nso so mbra na wo mabua committee no na yewura Samuel Atati ensesa ne kasa ne ye ne kasa ne nyina ene se esa ne se eye bambo ho nsem nti ena mpanifo no nso a ye to o manom ho nsem no so won so wo ye mpanifo a wono ewo edi mu akotene ewo bambo mu nsem nti ne ye mpese ye de begu abonten afi ne ye kan wono nso so a ya tete na febetimi akoso sadia chairman no eka ye no ebi ne se ebi a ebetimi abata apostifo anas witnesses wona woni ba ababebi adanse no se Chief Bugi na bu se COP Alex Mensa anas wona waka nyina no wa lawyer former pawodi wani mu no so ebetimi edi enim na na bafkasa mu ye fe no cross examination no wotuma no na menso mato wa no nyina no na ye de pre no kware ewo asem no mu enu nti ne sabre de ensam akoso ewo pruni mu de enya de bi abambonte nanso no esa ne se ye wa atwe mu na efese yetimi enya ne yesiye ebi na ye de ma tiefo nti no ye da so ejina mu a ne besi bia no ye de be ma ya hwefo enti se me kasa sesi e no mu da so ahye no mu edi nkomo mu nko wa mu ahomedie mu me na o kase ade akokoa mu dwumadie no ade ekoso wo hwe ebre a ye hafie no a na ka kuma bi na bo eyedu ba kono emu na saa nsem no ehwase enu nti ogusu a chese wono ewa kasa mu a chese enyade a wona wie anase wadi bi ababeto abontene enfon si ha na wadaroma de wo ye nkoso a ye nti de betofom bi a wo benya no na wo ma ye nsa ka ye da se ohina